kuta boni bia yene omampani abedi achiri His Excellency Mahmoud Bawumia ono aneba ajima prekope na ene onimse Otumfuo ediade na ode ebo baako ekum enoma miensa wa oba oso oba no ne wa bedi ade no ende eno na nchen no emra oko akansi no unim de ewo osunu kokoku amanyoku no mu ye pesi yi obi a obeda amanyoku no ano akokon mfie pimienu ene aduonu nan no ewo MPP amanyoku ni din mu na efa edikai no oba ha odi nasem beto wanim odi wanim inshira ena oma no akwankyere owie yi wonim se bia watene mframa mu de nanso enyefe seni oba ha besre wo no na de asem na kosi no oso oba na osade ho amane ebebo ebisa wonhyira wohyira no no paipa woboma no no eno na ama na di enkunim ewo fa edikan na wasafa akwanya yi so na wasa asrew se kon no yankunwie ye endi sani oba kane no ebesre wo no eje wakwankyere eni wonhyira no saa no osan babiu se fa etoso mienu no obesre Otumfuo na wodu wonhyira asa ma oba na ekon etoso mienu no okwa afene ebeya enkunimdi ebe ndedia na oba no ne ono kwa ne bae ompanimfo ministers deputy ministers your members of parliament your party mpanimfo regional party chairman and mpanimfo bebre ene kan ho regional security council members nyina kan ho na omobae na Otumfuo ne krakra no a ewo ho ma omampani abedi achiri ni de enam se ye nhyehyeye mu ye wo obi o wa ben mu a amamre ehun sem no ehye ne nsa eno de wono no de krakra no ebetuja na senia regional coordinating council yenso ya bay yenso yentimi emmanko ye ne nana ebedi ade tie baya ye kuta Otumfuo bo mu ade ina na sante hima bo mu ade achiame bo mu ade akratifo bo mu ade ena ahinkwa bo mu ade ena yewo sinap yewo handicap eno adaka baako brandy adaka baako Hennessy adaka baako ena brandy so adaka baako ena Otumfuo dwampa otuadua na omampani de ka ode ba no ho ne de mejam ama menua ba Teresa Ade eneye kasa idie wo by say one of the aspirants enti and obaye Ghana mampani abedi akire ne de ewo ho na so akansie no ediri nipa enum so de tie nie eye asantimantam chief commissioner wo kasa no wakase ebra Ghana mampani abedi akire enya enisuade hunu so opese wotu franka edidi osunkuyo kokroko nanimu no oba ne nwa na so oba ne papa na so baby Ghana mampani abedi akire begina bia no odi yewra santehene ehwohwo no sane ba ne prekope enti ene wo ba no wa beka ne papa ho wo hene ba agyeman kwadwo aprempe Mahmoud Bawumia wo ba na wa ba be ma ne papa ade toche na wani no abedi ade no sabe so ya to so mienu eye enwa na wo che obia wotimi kwa kansi a wo betu nan ede sisi kotoko hene asase so a wo di hira pa me hira wo a wo so a wo kosa no se wo di akoma pa na wo di tirimu pa
na so wakoma mu ye fita ye rakotoko hini shedi wachidia na chese nkunimdie no ayafala na dia ma nyame ni munye nipa etu na watoso etu ase ho nanso wo fa ne fom eno se fa ne fom ntino ye wiye no na wono na ebredi kan ye toso miensa nyakopon ya adomo a we die na etu ene yeyi mu enum ye yadrei ye nipa ba ko pe wati wo snoopy okokoko nenim ye Otumfuo achiame ye rakotoko hene die ye jije woni mu ni nshira pa ni nsamu nshira so wode ne nsato wo so a ade nyina wie wuye na ejiboa ni santino ene wono ane ba wo hene ba kwajo achi my prempe Mahmood Bawumia ware Mr. Degeta wasi wo ba na wasi obesra ensha 7th of November ye rakotoko hene na daroma unshano yesan ya de ebroso ye besaba ade asida kesie asa Aprebi bio so daroma enshira wosa di shira ye de mpenu so no yesan di kunim bi atoso me no ade aba na sabe Otumfuo achiame kotoko hene wade na chese woni mamamre wansa yamane ni senti odi shebe maba wasi wo baaye a wakutana na mu sasa na na mu samosa eye snap pentunsia eye adaka baako black label eno susu adaka baako vefliko eye champagne eno susu adaka baako yakuta red one eno susu adaka baako exo adaka baako exo Hennessy keke eye KMA boss wase minka Hennessy na wo ka Hennessy a Hennessy na guma hodro panini de panini eye exo mayo eye exo eno so pentunsia eno na ekuta eye crash no driver wo chiadua eno so ka ye mayi ho Otumfuo achiame ela wahine ba achima kwajo prempe Mahmood Bawumia wasene papa bu omo ade nana sante hima bu omo ade nana no bu omo ade nana no achiame Otumfuo achiame bu omo ade watu afọ bu omo ade Nana sante hima watu afọ bu omo ade Otumfuo abrafo bu omo ade nana no akachefo yewa akachefo bu omo ade na ma hinkwa afọ makanwo Nana sante hima mpanimfo bu omo ade Otumfuo achiame mada Roma na eye Ghana mampani abedi akire anyankopon ya adomo a inshallah the 4th of November ayakotoko hini pai bonti yebesa bejira sase kunkun so ye dia seda edi Aprebi rakotoko hini eni asante mai eni Ghana mai se Ghana mampani abedi akire ni nyuma penti party na shele ni wonyam so to franka kasie no e wo so edimu na wo fani enim e wo sakasia ya ko 2024 election general election no emu Otumfuo achiame me da ase manu ase ene ne Akwasidea se mano adai tochi yame shirano yame mano kwai tintin na sere bichi amekai na mebegin shirawa no ho se ye ko akopre agi franka no ama ye koi MPP
ampa me baeɛ ɔhyiraa me na mekɔɔ ko no mu na nyame so ɛhyiraa so na medi nkonim 26 August na mentumi ntena nkran sɛ meba ne nan so mebɛka nkyerɛ no sɛ hyira a ɔmaa me no nyame ahyira so na medi nkonim meda ase mede ndase a ɛnni kabea ɛma wo one ohemfo nyinaa sentema nyinaa meda ase paa deɛ ɛtɔ so sɛdeɛ mekyɛn mekaeɛ no ɛko no yɛnyɛ nwieɛ baako ka ho a ɛyɛ anim 4th of November yɛbɛyi frankatuni no meda so hia nhyira no na me de mɛyɛ siadeɛ no ɛyɛbɛto anim bio sɛ ma me nhyira na kyerɛ me kwan na memfa nkɔ tu ti meda wo ase paa nyame nhyira wo